adaworoma nyansapɔ abadwafoɔ ne awura manhyia yi. Gase mo adaworoma, mo a moanya berɛ ama ha no, ɛɛ nyansapɔ nti, paneɛ koraa tɔ fie ha a, ɛbɛma mo ahunu nea ɛkɔ so wɔ fie ha. Na menam mu ara, menenam ara, mabɛto me wura, ɛyɛ Nana Ɔfe so man hene. Meka Ɔfe so man hene a na mabɔ bɛrima din. Na mɛsɛ Nana na Nadaworoma, edin no dɔɔso bi a na mantumi anka ne nyinaa. Nana bɔ din no na atiefoɔ mo ara moate bi. Nana Ɔdaworoma, Nkonya din paa de sɛn? Yɛfrɛ me Nana Wiafe Akɛntɛn, ɔtɔ so mmiɛnsa, Ɔfe so manhene. Nana Wiafe Akɛntɛn ɔtɔ so mmiɛnsa, Ɔfe so manhene no no. Nana Ɔdaworoma, ɛɛ yɛka sɛ ɔfe so a, fa kyɛ me, mpanimfoɔ se sɛbe ɛɛ yaba deɛ ne yaba nkrantɛ na ɛkaeɛ. Yɛka sɛ ɔfe so a, na yɛreka deɛ ɛna ɛma ɔfe so yɛ ɛde akyerɛ kuro no prɛko ara pɛ. Yɛka Ɔfe nso a, Ɔfe nso yɛ kuro a ɛso na yɛfiri Tokobiantɛ Adanse ɛne yɛba Adanse akurofuro mu ɛne yɛnenam mu ara yɛbɛpie firi Duma no afo ɛno akyi ne yɛkɔ Aduamoa emu ɛna yɛkɔgye asase firi sɛ Bisantehene yere yɛfrɛ no Benefo Kyerefowaa hɔ ne yɛkɔ sɛtere Ɔfe nso na Ɔfe nso yɛ kuro a Santehene, yɛko maa no. Enti asase deɛ, mɛtumi aka sɛ Asanteman mu ha deɛ, ɛneɛ sɛdeɛ obiara nni hɔ a ɔwɔ asaseɛ. Yɛn wura Asantehene ɛna ɔde maa yɛn. Na ɛnɛ deɛ asie yi a yɛabɛhyia ha yi, Asante nneɛmafoɔ yɛn yɛn hunu bi da. Otumfoɔ Opoku Arepɛ nso deɛ na metiri akonnwa mehunu bi. Nana Kwam Twitwie, ɛberɛ a ɔfiri mu na medi mu wɔ Fawiafe Akɛntɛ ɔtɔ so mmienu no akyi. Na ɔhemaa deɛ yɛnhuu bi da sɛ Sante hemaa firi mu. Na yɛ maame yi, sɛ baa sɛ ko paa ne yɛko, ɛneɛ nka Asante nti yɛbɛko agye ne dodo. Ansa na yɛde obi bɛdi Sante hemaa no, ɛnyɛ kwa o. Wɔyɛ nipa a ɔdi ne ho ni. Wɔyɛ nipa a ɔyɛ defo. Wɔyɛ nipa a ɔbu adeɛ. Wɔsan nim mpanin nsɛm. Sɛ wonni mpanin nsɛm a, yɛmfa mmɛtena akonnwa so. Na ɔwɔ adagye nso ma nipa biara. Me a mekasa yi, obu me a, deɛ ɔbɛyɛ no ɛfɛ kwa. Ɔse me kunu bɛtena me nkyɛn. Na yɛko ne yɛko baa mu awuo ɛna sɛbi ebu sɛbi ne wɔde ne nsa ato ne so yayayaya a ɛnɛ ato yɛn abɛsɛnnie yi ne abɛsɛnnie yi yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔma no baabi ntena ma yɛn. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyie yi nyɛ Asanteman nko ara na anya. Yɛka obi wɔ hɔ a aha koraa wɔ ɔba a osuro kakra. Na amanneɛ ne yɛyɛ ne nɛ. Ɛfiri nnɛ ara ɛkɔka Yawada. Yɛde kɔ asɔredan mu a ne akɔprɛ no korabe. Na nea meka ne sɛ mema sɛbe n'ahema Santehema ma ne dɛm nifa due. Afei na sɛ etu ɔpemsoɔ sɛ etu nyam kɛse wɔne Asanteman nyinaa mmea dɛm nifa due. Sɛ ko deɛ anka yɛbɛko dodo. Ɛde asɛm ne yɛka saa ma ɔwuo na ayɛ. Ɛno nti no yɛn nyinaa yɛsɛ yɛde nka bɔ mu Ghana man Santeman titiriw yɛde nteaseɛ koro yɛ ne yɛbɛhyia ne yɛkata yɛ maame akyi. Nti mekasa awie no deɛ meka ne sɛ ne wura sɛ adu nyame kɛse ɔne n'Asanteman nyinaa mene yɛdɛm ne fa bie. Santeman nkwa so, Ghana man nkwa so. Ɔhene pia o, na wadaworo ma maba na n'afe so hene anim yi, na mante biribiara fa mo ani nkɔ ho a, na anka mamma ha. Na na wadaworo ma ka biribi kakra, no ne adeɛ a mede kaa afe so paa. O, mo ani nkɔ ne deɛ, Santehene na nam ne so a ɛmaa yɛnyaeɛ. Yɛkɔko dɔmaa sɛ ɛtɔ so mmienu no, na nkurɔfoɔ pɛ nneɛma. Na ebinom sesa nneɛma bi a yɛpɛ. Yɛn na na wiafe akɛntɛn a odi kan no, wɔn deɛ deɛ ɔkaa ya ne sɛ ɔmpɛ biribiara na deɛ ɔpɛ ne mmoa nyi yɛn nkɔ. Tete hɔ koraa yɛbɛsere no na akoa yi asase deɛ wɔde yɛ dɛn? Ɛnnɛ nnipa ani abere yɛn. Ne nyinaa asante ne ɛna n'adaworoma ɔpem soɔ ɔno ɔde maa yɛn. Mekasa yi, Santehene kuro ne Twitwiyɛre yɛ a ne nkurɔfoɔ a yɛwɔ hɔ som no. Nso asase no, adaworoma wɔde maa me nti, me nkurɔfoɔ te so. Kyekyerem, me nkurɔfoɔ te so, nso asase no, wɔde maa n'afeso no. Nti yɛka Asanteman mu asase deɛ a, ɛne Wiafe Akɛnkyɛndeɛ ɛne Sɛbi Ofinsuman deɛ ɛwɔ mu. Yɛda mo ase. Yɛka sɛ ɛmoa ni nkwa a, na ɛkyerɛ asase. Mmoa ni nkwa ni asase. Nti asase no na nka buroni koraa na ɛbɛde tiebie. Nka na su yɛne Kyakyimanhene bɔ hye. Yɛne Nkoransa hene abɔ hye. Yɛne Asɛkyɛdumase abɔ hye. Yɛne Anantahene abɛbɔ hye. Yɛne Biaya Nkwanta abɛbɔ hye. Ɛso ahemfo a ɛyɛ m'aseɛ ɛyɛ mmaako mmaako 70. Ahemfo mmaako mmaako 70 na ɛhyɛ w'aseɛ. Nkurɔfoɔ ne ɛyɛ okutirefoɔ ne abrɛbɔfoɔ yɛ 70. Ɛna wɔakyerɛ du. Saa na asɛm no teɛ. Meda mo ase. Ɔhene Piaw. Yoo, nyansapɔ yɛnenam mo akyi ne yɛnenam mo. Yɛpɛ sɛ deɛ ɛkɔ so ha biara mede brɛ mo fie. Ɛnyɛ obiara bɛnya daagye na waba ha. Ɛɛ, me ne mo amahyia me nana. Nana Wadaworoma, wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Nana Abena Frempoma a ɔtɔ so mmienu, Asante Mampɔn Bobenhemaa no. Asante Mampɔn Bobenhemaa no. Nana Wadaworoma, wadi nkonnwa bɛyɛ sɛn ni? Medi nkonnwa mfie mmienu pɛpɛɛpɛ. Mfie mmienu. Aane. Yɛn nananom ase so wɔn abɔ wo ho ban. Nana Wadaworoma, wobaa ha yi, woyɛ Asante amammerɛ a ɛte sɛn? Asante amammerɛ yɛ Ɔkwasi Broni bɛsɛ ɛyɛ very rich culture a ɛsɛ sɛ obi biara emulate, obi biara sua na ohunu sɛnea ɛte fa. Nokwasɛm ni, sɛ wodi Asante amammerɛ akyi anaa wusua a, wonhwere adeɛ. Sɛnea yɛka sɛ wo werɛ fi wo kurom hene kyiniiɛ a, ɛma wo yɛ dɛn? Woyera wo badwa ase. Nokwasɛm nie, yɛn amammerɛ no, ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ obi biara sua. Yɛka a, yɛnka Asante amammerɛ nko, na mmom amammerɛ biara a ɛwɔ kuro biara so wɔ Ghana man mu ha no, baabi biara a wofiri no, ɛsɛ sɛ wotumi sua na wohunu sɛnea amammerɛ no si teɛ. Ɛyɛ sɛ yɛbɛma amammerɛ atena hɔ? Ɛsɛ, ɛyɛ paa. Ɛfiri sɛ daa nyinaa no, adeɛ baako ne sɛ nkurɔfoɔ toto amammerɛ ne suman, wɔn de yɛ dɛn? Fra. Ɛsono amammerɛ ɛna ɛsono abosomsom. Ɛno saa na ɛteɛ. Ɛno nti no, sɛ woresua w'amammerɛ a, Ɔkwasi Broni kyerɛ sɛ you are learning the history of your nation anaasɛ the town that you come from, the region that you come from. Ɛno nti sɛ woresua wo history a, history ɛyɛ one of our subjects that a yɛyɛ ɛwɔ yɛn yɛn man mu ha anaa wiase nyinaa. Baabi te sɛ amanɔne America man mu, wokɔ sukuu wɔ hɔnom na woansua American history a, there is no way a yɛbɛma woakɔ w'anim. Wofiri Ghana ha na wokɔ na wokɔ start woafiri woaduru secondary form 3 na wokɔ kɔduru America man mu a, Americafoɔ bɛsan mo akɔ grade 9 ɛkyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wosua the history of America ansa na wɔn ama woapass through to college. Ɛno nti no, sɛ amammerɛ ho nhia a, ka menyi ni sɛ nka wiase koraa no ɛda so te ase. Sɛdeɛ Nana ɛka no, ɛtwa sɛ yɛboa no na wadaworoma. Maame bisa, ɛhɔ yɛ mmeranteɛ yi a wɔn ahofaa no, wɔhu biara no wɔhyɛ ntaadeɛ. Ɛdeɛn na woka fa ho? Nokwasɛm ni, ɛɛ, na Namafoɔ ne yɛn ne yɛn ahosiesie ɛreyɛ asɛe yɛn amammerɛ. Nokwasɛm ne kwan so a, nka ɛwɔ sɛ saa berɛ yi mu no, aberantewaa biara anaasɛ abaayewa biara sua yɛn ahosiesie. Wosua sɛnea yɛsi fira dɛnsenkran anaasɛ mpo wonyɛ hema a wofira wo kaba ne wo wo slit kama kama wabɔsoɔ na wotumi de nam badwa a ɛte sɛ yɛ ase. Nanso ɛnɛ deɛ wɔn atoto saa nneɛma no ase na mɛsrɛ Ghana man nyinaa sɛ woyɛ Ghanani saa woyɛ Ghanani na sɛ wokɔ adwabɔ bi ase a mmea w'ani ahofa a yɛde rekɔ no wɔn nso so fa saa ahofa no bi na ɛmfata wo na ɛnsɛ amammerɛ korɔ no a yɛkɔ akɔyɛ no. Afei nso so mmaayewa no nso so mmarima no monsua sɛdeɛ yɛfifira ntoma. Mmaa no pɔ deɛ kaba yi wɔtumi afira kama, wɔhyɛ no kama, ba mmarima no ɛna wɔnyɛ adeɛ. Nti mmerantewaa no yɛsrɛ mo monsua yɛn amammerɛ ntoma fira no, ɛbɛboa mo paa. Nana meda ase. Atafo kyea me, mese nnɛ menye m'ahome, megyina me nan so. Nsuo menum bi nom adidi na mframa koraa menhome bi koraa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo a moantumi amma ha no bɛhu deɛ ɛkɔ so biara wɔ ha. Na mo abɛhyia aberanteɛ bi mo adaworoma a mɛpɛ sɛ ɔno ara bɛbɔ ne din, ɔboro mfeɛ 18. Krakye yɛahyia. Megye so, ɔhene. Mpakyɛ na wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Daakye Hene Adusi Poku. Ɛfiri dwada no nyinaa mahu sɛ wogyina wo nan so. Ɔdaworoma, woba ha, deɛ na ɛkɔ so? Ɔdaworoma, wo sɛ ɛbaa no yɛbɛsom Asanteman na yɛasom ɛyɛ yɛ Nana Afia Kobi sɛ wampɛ ɔtɔ so mmienu na yɛagya no kwan na wakɔ akura. Ɛfiri sɛ Nana atɔ fam sɛdeɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ka sɛ yɛdɔ te yie no, ɛno mu na yɛgyina a yɛyɛ abɛsi na ɛnnɛ yɛde regya Nana kwan. Na mebaa ha no, sɛ nneɛma bebree na yɛde yɛn ani ahu a na menhu bi da, ne atiti bebree din, ba na memfa m'ani nhu bi da. Mahu nneɛma bebree na yɛasua bebree nso de aka deɛ yɛnim no nso ho, titiriw yɛn kasaeɛ mu ne ade. Wohyia ɔhene bi koraa sɛ wosi ne ne kasa, yɛhwɛ ne bi kɔkyɛ otumfoɔ bɛduru ɔbɔ sɛ wɔpia ne ntoma no akɔ fam kakra. Mene ɔhene baako kɔdi nkɔla mu sane sɛ ɛno ɛkyerɛ sɛ so ɛno kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene kɛseɛ, ɛnyɛ wafɛ no no nti duru sɛ ɔkɔha ntoma no kɔ fam. Ebi duru ɔmo worɔworɔ ɔmo nan ase mpaboa ansa na ɔmatumi akyea ɔhene na wabusa sɛ ɛno kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ ampa wokɔ ɔhene kɛseɛ bi nso anim. Wohwɛ kyini ahodoɔ a mehu no wɔ ha no, mebisa mehu sɛ ampa ahemfo akyi na yadeɛ sɛ ebi didi bi akyi sɛdeɛ mpanimfoɔ taa ka no. Ebi mu deɛ no so, ebi mu deɛ nso sua kɔla no koraa no deɛ a na ɛnyɛ pɛ na anya nte sɛ bi aso n'asekyerɛ ne ade. Yɛbɛɛ bɛhu nananom akɔmfoɔ sɛ ɔmo nso ɛrekɔm wɔ ha na yɛbisaa sɛ ɔmo nso bɛyɛ no nso hyɛ sunsum fam so no, ɔmo nso bɛbɔ ban ama nneɛma atumi akɔ nkan. Wobɛhu obi na n'ataadeɛ ɛhyɛ no batakari, na nkanim sɛ yɛde batakari saa kɛkɛ, nanso wobisa no ɔkyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛbɔ biara no wɔ adekodeɛ a ɛkyerɛ ɛne sɛ ɛsi yɛ. Nti bɛka sɛ ɔpɛ nneɛma yɛsua no bebree ɛde aka deɛ anim no nso ɛho. Na ɔdaworo ma woka nyinaa bɔ mu a, wohu Asante amammerɛ sɛ ɛte sɛn? Mɛka sɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ yɛwɔ adeɛ. Asante wɔ amammerɛ, Asante wɔ amanneɛ, Asante nso wɔ bi kyerɛ. Wode bɛka sɛ yɛn culture no yɛ very rich. Me ne aborɔfo bi di nkɔmmɔ na mebisa nso frɛ so ofiri Morocco na ɛbaa, ɛna mebisa sɛ na ha ɛ, na so yɛ ɔtaa de nkurɔfoɔ tu kwan ɛba Ghana bansra, ɛna mebisa sɛ na ha ɔbaa ohun nneɛma so, so n'ani agye nneɛma bebree wɔ hɔ a ɔnhuu bi da in his entire life. Akyerɛ sɛ ampa Asante yɛwɔ bi ka ne obi kyerɛ. Ɛno wohwɛ a ɛnyɛ Asantema nko a na ate anim, ate Ghana anim, ate abibire koraa anim, because sɛ wiase afa no nyinaa na ɛhwɛ TV sɛsɛ yi. Wohwɛ nneɛma yɛakyerɛ no wɔ ha a, yɛakyerɛ deɛ ɔbɔ adeɛ de dom yɛn ankasa. Nti obi yɛ korɔ bɛ Asante Kɔtɔkɔni ba a, n'ani bɛgye sɛ ampa ɔyɛ Asante Kɔtɔkɔni ba. Te sɛ me sɛ m'ani gye sɛ meyɛ Asante Kɔtɔkɔni ba, sane sɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ no yɛ adeɛ sɛ ɛfɛ na aho. Wogye tom sɛ sɛdeɛ Asantefoɔ taa ka sɛ okum apem apem bɛba no, ɛda so wɔ hɔ? Ɛma mehu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ okum apem apem bɛba. Ɔhene bi reba a, nnipa a ɛdi n'akyi, nnipa dɔm a ɛgu ha no a, ɛkyerɛ sɛ ampa okum apem bɛba no deɛ, ɛda so wɔ hɔ na ɛyɛ adwuma, ɛyɛ adwuma paa. Sɛ yɛka din a, ɛka amammerɛ ho. Adɛn na dwumadie kɛseɛ sɛ yɛkura woɔ na borɔfo din woannya bi? Ma na ɛyɛ ama wo anaa woa na wompɛ? Sɛ nti a mahunu saa sɛ mpɛn pii mpanin se sɛ ɔma wo werɛ fi wo kurom hia abɛn a woyera wɔ dwabɔ ase. Ɛɛ tɛma na ɛyɛ nkwadaa na esusua no yɛma aborɔfo din ne ade, but menyini kɔma no na mu sɛ ah ɛsɛ twerɛ no koraa ka sɛ kɔyɛ tete atempɔn no ne fa so na woanyɛ dɛ woanyera. Nti na ɛsɛ yɛsan kɔ yɛn akyi, yɛhu sɛ yɛn din no ɛɛdɛ, yɛn din no asekyerɛ no ɛmu odu. Nti na ɛsɛ yɛkɔ yɛn akyi na din a yɛde maa yɛn no ankasa yɛde no ayɛ adwuma. Ɛno nti na maame kɔfa din a me maame ne me papa de maa me a mede yɛ adwuma saa bere yi. Enti asɛm bɛn na woka kyerɛ yɛn nuanom a sɛbe yɛfiri Akanman mu anaa Ghanaman mu, yɛwɔ amammerɛ ne yɛto yɛn din ne yɛato no nyinaa atwene akɔfa borɔfo din ato yɛn ho so sɛ buroni, sɛbe sɛ ɔsrɛ obi adeɛ sɛ wɔnyɛ ma wo a, aduane, wɔnyɛ wɔmfa ne nyinaa mmerɛ wo, dasɛ boa a kakra bɛgya no kɔ ansaase. Ntoma, yɛyi kente firi hɔ a aborɔfo na ɛyɛ ntoma, nso wɔn mfra bi, ɛna yɛn coat yi wɔn na ɛyɛ, yɛagye ne nyinaa abɔ so. Enti deɛ na woka kyerɛ yɛn nuanom nkumaa sɛ aborɔfo din mmienu mmiɛnsa gu yɛn ho so no, asɛm bɛn na ka kyerɛ wɔn? Deɛ meka kyerɛ wɔn nyinaa ne sɛ, ɔhu sɛ edin yɛ adeɛ a ɛyɛ hu. Baeɛ na yɛfa no saa kwa. Kɔhwɛ Twerɛ Kronkron no mu a, edin a Otumfoɔ Nyankopɔn de ma nnipa biara wɔ ase ne nsunsuansoɔ a ɛwɔ onipa so ne sɛdeɛ ɛsi kyerɛ. Enti wohwɛ din ahoroɔ a yɛafa atoto yɛn ho so a, ɛwɔ nsunsuansoɔ wɔ yɛn so. Enti mɛsrɛ sɛ ɛnyɛ din biara kɛkɛ, because buroni no akɔfa ne din no, wonnim asekyerɛ. Obi wɔ hɔ koraa a ɔte na ɛyɛ ne de na wafa. Sunsum bɛn na ɛte saa din no mu? Yɛn nananom nso, yɛn gyidie mu, twerɛ mu gyidie mu kyerɛ sɛ sunsum wɔ din mu. Enti din bi a yɛrefa ato nso biara nhwɛ ne sɛ wofa wo kurom din a, wote aseɛ, wonim sɛdeɛ ɛsi kyerɛ. Enti ɛwɔ nsunsunsuansoɔ papa yɛ dɛn ɛwɔ so. Nti mɛsrɛ sɛ saa din borɔfo din mu a wɔagye no, yɛnnyae. Yɛwo a, yɛnto yɛn mma no. Sɛ ɔyɛ Akanni a, to no Akan din. Sɛ woyɛ Anwonani a, to no Anwona din. Woyɛ Fantini a, to no Fantini. Nkranni a, to no Nkran din. Woyɛ sɛ Muslimuni a, to no Muslimu din. Na yɛnnya mborɔfosɛm because mennhuu buroni biara a ɔde adusumaku da. Dabi. Menhunu bi da. Dabi, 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 Nti sisɛ nti na me kora bɛsɛ ntekɔtɔkɔni ba. Saa. Ɔbɛfa buroni din ato me ho so. Ato di so. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛno deɛ yɛnyi mfi mu. Na sɛdeɛ wɔka yɛn ntoma fura, yɛn ntaade mpo, sɛ yɛn ntoma no koraa na. na wontumi mfira a, wode pam ataade a ɛhyɛ wo, ɛyɛ kama, ɛyɛ fɛ, ɛkyerɛ ma yɛhu sɛ ampa Ghana, Asante, yɛn nso yɛwɔ ade nti yɛmma yɛn ani nkɔ ho na titiriw de din no deɛ yɛbɛsrɛ sɛ yɛnyi mfi mu na yɛnto yɛn ankasa din ɛwɔ asekyerɛ na ɛmfa nsusuanso papa nso mmrɛ yɛn. Me nua, anɔpa yi menim sɛ wo nso wo bere so a, menha wo bebrebe, na mɛgya wo nanso woakɔbɔ adwuma. Na yɛn nyinaa Asanteman nkɔsoɔ nti na yɛwɔ ha ne Ghanaman nyinaa sɛ ɛbɛyɛ obiara bɛhu deɛ ɛrekɔ so yɛn Nana Kwankɔ Gyam. Da aseɛ mu, yɛfrɛ me Nana Asuo Afram Gyam. Nana me nso meda ase. Piaw, piaw, piaw. Na ho te sɛn? Mepakyɛ ɛyɛ. Ɛha yɛ baa yɛ yi, ebi ebi bɛpɛ asɛm, ebi bɛhwɛ adeɛ, ebi nso bɛsua adeɛ. Wo nante seɛ ne sɛn? Me nante seɛ ne sɛ, mate sɛ w'ahemmaa da fam, na mereba abɛhwɛ na daakye bi manya bi aka akyerɛ me nkyirimma. Afei nso me kurom hene wɔ ha, meba abɛtɔ nsuo ama no. Ɛdɔm ne apata a ɛnte saa, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi apue afiri apata no ase akɔtɔ nsuo anom. Nti mebaa sɛ mebɛyɛ me kurom hene ayɛ, na masan aba abɛhwɛ bi, na daakye biara manya bi aka akyerɛ me mma, na kyerɛ sɛ me menante seɛ no. Deɛ ɔdii kan kaa deɛ me ne wo yɛ adwene sɛ wobɛhwɛ wo kurom he wɔ ha, na mmom sɛ wobɛsɛ nsuo ama ɔno nko a, woyɛ yipa mu, kyerɛ sɛ nyɛ ɔno nko ara na ɛte ha. Asanteman nyinaa ne ɛwɔ ha, deɛ wo kurom he nko ara nti na abaayɛ. Edu yɛ saa de anka yɛyɛ yipa mu, na menim sɛ nsuo wo sa a, yɛn nyinaa bɛnya bi anom. Yɛn nyinaa na yɛso Asanteman. Ɛyɛ sɛ woaba na wopɛ sɛ nkyirimma nso hunu nea ɛkɔ so, ɛno na yɛn bɛto yɛ a yɛka bi a ɛwɔ hɔ. Maame, wo nso wo din ne sɛn? Mepakyɛw, mede Akosua Aboakyewa. Akosua bɛpɛ asɛm anaa wobɛsua adeɛ? Mepakyɛw, mebɛsua adeɛ bebree na daakye manya bi aka akyerɛ me mma ne nkyirimma no. Ɛno nti na mebaeɛ. Nti wobaeɛ wohunu deɛn? Mebaeɛ makɔhwɛ na nea ɛdeda no fɛfɛɛfɛ. Mahu nneɛma bebrebe, mahu abrafo, mahu nneɛma bebrebe nti manya bi aka paa. Ahwɛ Sante amammerɛ a ɛte sɛn? Ɛyɛ kama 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 kama, ɛyɛ fɛ. Wọ́n Asante maa da ase. Ɔhema ho nso bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Na ɔdaworo ma ɛdeɛ na ɛdo nam fie ha. Oh, deɛ maa me baa ha deɛ, mete akyire ha ya, me nana ne Tɛpahene. Nti me baa sɛ mebɛboa ne yɛn nyinaa yɛaboa ne ayɛ ayie no. Ɛnti woyɛ duanani. Nti na ɔni ase ɛdin. Asante maa da ase wate. Mekɔ so ara nenam mu ara. Mabɛto me nua mmarima no mpanimfoɔ a pɛ sɛ me ne wɔn twetwe nkɔmmɔ. Krakye yɛ ahyia. Yeah, megye wo so ɔbra wo. Menim sɛ manhyia fi kɛseɛ mu deɛ, sɛbe ɛyɛ Ghana nyinaa dea, ne titiriw no yɛ Asantefoɔ, nti obi wɔ ha nka yɛmmisa no kwaa so. Nanso ɛba ha bi a, yɛwɔ dwumadie pɔtee a yɛde ba. Ɔdaworo ma mesrɛ bisa sɛ, ɛnnɛ, ɛdeɛn na ɛde wo baa manhyia fi kɛseɛ mu? Yoo, mɛfa saa akwanya yi so de akyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa, titiriw ɛkɔma Hollandfoɔ. Ɛyɛ sɛ wɔde me dii kan sɛ menni wɔn anim sɛ Holland Asantefoɔ hene a ɔwɔ Holland, na mekraa wɔn sɛ mereba na maba abɛgya, magyina wɔn ananmu abɛgyina Asante Hemaa ɛyɛ Nana Sɛwaa Nyarko Ampem ne kwan, enti na mewɔ ha. Na kyerɛ sɛ Nana nti na N'Akwankogya nti na wafi Holland aburokyiman mu aba ha. Sɛ yɛhwɛ anamɔn a wotuae ne sika a wotuae a, anka etumi yɛ biribi foforɔ. Nanso sɛ Nana si som bo ma Asanteman ne Ghana man nyinaa nti na wasan adagyeɛ de aba ha. Asanteman da ase. W'adaworoma no, ɛdeɛn na woka kyerɛ nkyirimma a ɛreba yi? Meka kyerɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ yɛwɔ hɔ no, yɛresua amammerɛ ne amanneɛ, na hwɛ ne fɛ mu ne ne sɛdeɛ ɔpem so ɔte kɔkɔɔ soɔ, sɛ ɔtu aba bio, na ne maame watɔ fam, ɛyɛ Asante Hemaa. na animuonyam a ɔde ahyɛ no. Enti no, me nuanom a wɔwɔ Holland a wɔafa me de masi sɛ Asantefoɔ hene ne me hemaa Nana Akosua Kisiwaa, yɛda wɔn ase na yɛbɛka ahyɛ wɔn nkuran sɛ ɔpemsoɔ so wɔayɛ adeɛ, ɛfiri sɛ sɛdeɛ wohwɛ na nnipa rekɔba ne amammerɛ ne amanneɛ no, yɛresua na yɛahwɛ. Ɛwom sɛ yɛn ani abere deɛ, nanso yɛresua na yɛde bi akɔ. Ama wɔn nso so yɛakyerɛkyerɛ wɔn ama wɔn asua. Nti ɛyɛ me Ayebiafo Nana Takora Nyaani, me se meda wɔn nyinaa ase ne atiefoɔ nso so ne Asanteman ɔpemsoɔ, Nyame nhyira wɔn. Nana Wadaworo ma mebisa sɛ wohwɛ amammerɛ a ɛrekɔ so yi a sɛdeɛ nkurɔfoɔ pii taa kasa tia titiriw ɛɛ asɔfoɔ binom asɔfoɔ binom kasa tia Asante amammerɛ no deɛ na wobɛka afa ho? Ɛɛ Wadaroma, deɛ mɛka ne sɛ ewiase deɛ obi nim a obi kyerɛ. Na yɛn Asante amammerɛ no, sɛ woampini ho anhwɛ a, wonte aseɛ. Wobɛfa no sɛ sɛbe ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ mmoguo, nso ɛnyɛ mmoguo, ɛfiri sɛ yɛn aborɔfo a yɛne wɔn wɔ amanɔno nyinaa no, ɛyɛ adeɛ a wɔn ani gye ho sɛ wɔbɛsua yɛn amammerɛ. Enti sɛ wopini ho a, wobɛhu sɛ amammerɛ no a yɛreyɛ no, ɛyɛ turodoo, na afei nso so ɛde animdeɛ ne asuadeɛ de brɛ yɛn, mpo yɛn a yɛwɔ amanɔne. Yoo ɛneɛ Ghana man da wo ase Asanteman titiriw sɛ yɛ Nana Kwankogya nti wo firi nohoa aba. Yɛsrɛ Otweaduampɔn sɛ worekɔ a ɔnka wo dɛkyɛdɛkyɛ na ɔmfa nkɔ na fa amane pa kɔbɔ yɛ nuanom a ɛwɔ hɔ. Yɛda mo nyinaa ase. Yoo me nso meda wɔn ase ɛne me mpaninfoɔ ayɛkohemfoɔ a yɛbaeɛ a yɛbɛbɔɔ Otumfoɔ Ɔpemsoɔ Ɔte Kɔkɔɔ Soɔ Kyidɔm no. Ma yɛn nyinaa yɛgyae Nana Aberewa kwae. Saa nti meda wɔn nyinaa ase ne me mpanimfoɔ. From Nana Owusu Nsia, uh, former IGP and former Ghana ambassador to Israel. Uh, Berekum Mawerehene, Makonwa Nana Owusu Efa ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛno adawoma ɛka IGP a, nyɛ yɛn nyinaa na yɛte aseɛ. Nti adawoma dwudwam kakra ma me. Ɛɛ me na na meyɛ Inspector General of Police. Ghana man mu ha nyinaa polisi nyinaa panin. Ɛna mehyɛ mo bɔ no sɛ akoraba de bɛtɔ fam wɔ fie ha bia mɛma mo aso ate sɛ yɛn nyinaa na yɛanya. Me nna mu a ma yɛpia me nua baa bi so na mede ne sie ɛnyɛ yie ɔno ade sie a ɔno a pane wapia abɔnten. Maa mo adawoma woabɔ odin sɛdeɛ dada na wonim no a. Um, yɛfrɛ me Mercy Asiedu, movie actress. Aha. Na deɛ nti a yɛwɔ ha yɛ Asanteman, adeɛ a atɔ Asanteman ne yɛwura a ɔte kɔkɔɔ soɔ ɛne nti ne yɛgyina ha. Yɛn nyinaa yɛgye tom atie announcement nim sɛ ɛnɛ ɛna yɛgya yɛ nana Nana Afia Serwaa Kobi Ampem a ɔtɔ so mmienu kwan. Ɛno nti no, yɛyɛ sinitwafoɔ. Yɛntumi nka sɛ yɛretena ase na ɛduru hɔ a, yɛakeka yɛn nsa so atwi yɛn anim na yɛabɛkyea ɔhene. Ɛka Asan ɔte kɔkɔɔ so a na aka yɛn. Ɛna yɛn nso Kumasi na yɛdidie, ha na yɛyɛ yɛn biribiara. Ɛno nti no, yɛntumi nka sɛ yɛntumi mma mmɛsom. Enti yɛgyina ha ɛnnɛ yi a, ɛnnɛ yɛ da a yɛresom. Ɛyɛ Actresses Association of Ghana, Kumasefoɔ, mmaa no a yɛwɔ mu no. Ɛna yɛafa ato yɛn ho so yɛabɛ yɛ sɛ yɛbɛba abɛsom yɛn nana. Enti nnɛ sɛ meka sɛ wohwɛ deɛ ɛda yɛn kɔn mu a, ɛkyɛ sɛ yɛresom. Nti yɛyɛ ushering a yɛreba abɛsom na yɛaboa sɛ bɛ dwumadie no ɛbɛyɛ kama. Asante mada mo ase. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sran. Mpanyini wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ na wagye. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsiamoa a ɔtua ne nsam mogya gu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya.